na yen consent foforo mu enche bia na Adom kuma wamra shebedwam wo mudi mebunu dodo no anim ye kire wa hadma na ye Occupy Bank of Ghana demonstration na adwumade no atwe no na opanyina no mo ye tie no editia no Bank of Ghana Governor Dr. Ernest Addison wa ye interview na ne kasa mu no na odi tudwa se Adom kuma ye kire wo mo ye peso no si fom no sabi na onhu enyinaso bia ya ewo mu. Dr. Addison, any international business website, central banking, education komo and odi tudwa se enya de obesi fom na esi fom china esan se oyechira NDC amanyoko no ye no enyinaso papa bia enim wotwe se Adom kuma mra shebedwefie wa akoni asa wodo obetimi afaso ade wo ha okoto abai animu a enyo oyechire kwan so ene obeye saade no afei wasaka de to aso sensem Adom kuma no ekafa no ho se ohyede twa sika ema aban yi a wo mo eti adwamu no nokure bia enim na afei mpinu ne aduonu ne afei mpinu ne aduonu mienu ohawa o mai FM enne yade a echichire wiase afa na nyina enti ema wo mu ede nhihye yegu akwamu a obo mai sikasem eho ban ya nyina ehye Central Bank law no ase wochwe se Ghana cedi opepepe edusia echiripo eduwotwe baako 60.81 million ena wo mo hwere ya afempiri ne aduonu mienu mu a wonfa so eye Ghana cedi opepepe baako echiripo aduonu miensa 1.23 billion e wa afempiri ne aduonu baako mu chwe se senti a o mo hwere sika kese sa eye abai domestic debt restructuring nhihye ya na wo ye no na wogidi yi se ebe mo mai sikasem akonkan